I would die and I say, would your chair and woo ya? Okay, Mr. Say, Ebra, Oma Gladys, ever called down would die. Obi ayaya me hu ade fezi ayaya me hu ade ma me kun dem na emedi hani won because na me kun ma se ba ni dem for 2 months Akoma FM 87 ye hu ade we ye ma se ba se ne dem na mu medi ye hani mu se ne dem na mu ko ye ni kun ye dem ni e no so ne kun tu ekoda he onu ni kun ni won ti wan room onu no don kwa na da won ti ekoda ne nchen for 2 months wo free ni dem won na mo da wa na se won ne oda wa wo kunu ne dada ba me ni me kunu da mpaso no da fo na the sabe no na be ma no koye wo ho ade no ya wa ya dan ya ti mo ta kwa ya wa ya dan sana wona wo tra kakra sa wo koye wo ho ade ona me tena ma me wo na tena da wo ko su no be na to ye e ma ni mu da ka Wait, that's it's a blend the woman who child woman dying of not what that was only there. And I'm not I didn't see Akoma ejo never waiting for Akoma ejo never waiting for na hey no say that na car no do na so na ye me life na me stay na ye wo say I na wo say di machi bi sa na me ti highways obeyi be ma sa na me dwane ye obeyi ne be ma na me ye virgin na me dwane na me na Karen, obeyi ne be ma. Ai, so no me da by force. Na me say there be. Me na wonya sa de no obe repeal. Ope ma. Na me say highway ma mpene. Na when you dey ya obeyi ne be ma wo dem na obeyi ne be ma wo ehene obeyi kire wo hene. Tama na me say highways ni dey oba yen. Na I think obe try so obe repeal. Na me dwane. Na me ti so dan here o say oba no wa charge da nso na me nim wa charge wa charge da just wa naked no oba like me dua ne gina so me me ni gina so da nti o de me hia o de me se me mpene o tete me niki na no nyama me ho kwan nti me yese nka me police station na me see police station me ko say me so na oba share wo dem na me ye de me twa bibi me se nya hwe obi ani gina so obi ani ni obi no o de one boxer Kacho e ho de me no enu ase gina so sa wa nwura mo wa hu yes na me yam no me dai so you know all right no me dai enu mu na di nyinsa ne ba ye no enu de nyinsa yamba but me say na yes na be so na me ni obi am ne tintin na yentina say na oba me de me say nka me pamo no debi amanako debi Karen not just we no waba osumpre no mebo a si first one o ye me sa no o pa ma cho na me say nya hwe obi ani me ho dia o de omra no ye de yentina enti wa mo busuani bi amane na me obi ani sabre na wo fie san samle no na me yo beto share wo so fa wo na 2019 is it 2019 34 years na wo no be mada na me hu be mada na me hu no be kim no ware me okay odada me because na wo hu be mada na obeto de share wo so no be kim no odada me oba me se ni nia ba kwa wale no na fort no fi be man so ba de wan no Akoma ejo re ni ebe ma ejo yetumpo why akoma ejo dale ni ebe ma ejo yetumpo this akoma edansiona yetumi diatina odo this
Akoma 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 ejo ene bema yedoi etu empong. Mema waha ema wakwaba edeba Akoma 87.9 FM. Akoma mu Nsem aso ewia ima Akoma ni abedwafo yatrase ena baby awo bia no yede etu awo nti sabre bomode ase oni yen ebetena kopem se no miensa ebebo na yebema yemu eso Akoma FM 87.9 Kumasi. Ubeshe yedwumadie no ama yen bomodia se wubetretre mu ede ama yen enunti obejani Facebook nemom edi amegiso ene makos na ebre no eso seidi a na wonim se Akoma mu Nsem dwumadie no ebre no aso enunti na wonso wabomodia se wubetie no wahwe de ebekoso enyina ebi nana yaw adama otiafidie no pe otiachire en wo chinchim no furuma kakra ma ye wo social media Facebook Akoma FM 87.9 Kumasi. Facebook Akoma 87.9 FM sabre bomodia se ube follow yen ube share na fe waja wo comment no so wo ho ede amaye sanso and YouTube Akoma 879 Akoma 879 subscribe it na emia notification bell no so enunti ebreso a you get notified na wa share ama fofron so to me enye bi na wonom ahwe na share so ema yese free FM 97.5 ewo Chechima manager da che yin unu apamfo ye chiachia mo na ye twampruse ene awiye yin so Nikki Pizza Fan Club GHUK Ezra Fan Club ewo Hamburg Germany Mrs. Buadu Presido yachiachiamo so ene Nikita ni mi abema Pizarro so ene so yachiachiamo na Obin Sika Information Center ewo Dwaben Odoefe Obin Sika Information Center Dwaben Odoefe oho ena Obin Sika ono so ebutio Odoefe Obin Sika Information Center Dwaben sabre mubetie bi so ewo ho na bibia etumi aye kama ede amaye na abedwafo ni nyina ewo ha ya wo bia aye krado na nakua koko ewo ha sanso ena Evangelist Samuel Mensa Pastor Julius Naba womunyina sikapa na fe Ishmael Heward wono na ebo me chidom ene adontin se me producer nyame enhira na yaw ede ekọ social media wadama bomode ase ene obehye ede amaye na aboso ba na mejapaye moma me moso de etwato okra sanse ene yebeba so na chese ye de awie enra ene ye kan se yebewie na eniema bi antuto yenti enam so ema yetweba ene enunti atapeni Philemon Asare a final year student ewo Dwiso Man Senior High School ofri 3-story building so ebehwe ho Dr. Ehia sika no de aye ne surgery no ewo konfa no che no nyame eye atomo a ene yeye appeal no de etwato yewie sena niema etuto yi anka enra enanka ewo se yeye na nka yede bibia aba na enso so eniema antuto yi nti no ema na ewo se next story anka yebeye enanka enra nanka eno no eye enra okay na enso so emre entumi amemu na ne pese ye ne last ninti ene epushi next story no enra story a eye de ebekan eba ne nanka fana appeal no aba enra enso so eniema sankan ye kakra nti akoye moboso na ya sign de ahye ne no yentumi nsa into case no enhedwada enkasa ye finalize ye ba no appeal ne nti no eniema mienu no akwakobo mu fa nche ye enra na sports na omu onveli 2026 is a World Cup de ben de be you nti no
ya sabu enti no efa ebre no ne sa enti de na wose ye yentumi anye ti aye moboso madama momfa enche ye na eno so ehu ehia pa ma yenko na mema akwaba ansa na afei yehunu de ene ebekoso mera memo akwaba Yeah, na I ma. want to say Mami adumo. udin Pachom de appointments at Deborah. appointments and Deborah every hin na bae Pachom free Sileso. okay so let us say mame udin Mepacho me di mercy adu. Mercy adu every hin na bae Mepacho esreso. so abrantie udin Bajo Kenneth udin Kenneth Bohama. Kenneth Buama free hin na bae Stresso adagya na hye sɛ anipa miɛnsa nyinaa efiri esreso ɛna ɛbaayɛ na megye ye sɛ wote ɛne no na wote din no a ɛrengi bell deɛ wote waka no sɛ asɛ edin wei asɛ mate da asɛ ne mu wei asɛ mahunu da ai wahunu da na wate nso da enti yɛbɛba die but mamema opon ema ne tofa kakra Deborah ema ne tofa esan se bia na ene yesi abre bia no kɔtɔ foforo epu ehia ni enti bia ene ne de din kane a wo hwɛ ye case no ye toa so free baabi a yesi ye no a wadwene ba ye Chris na wonti ase ti mamema kwan na omummo asɛm no tofa obroni bɛka sɛ yes summarize no na ye wi a yaba de ntia ene ye wa ha no eso enti Deborah una odi nkan ba ye na no a wo ba ye asɛm bɛn ɛna wo de ɛbɛda ye Pacho, na many a blanty be a friend Kenneth. Na it's nine. Na Nsem bem. Ane ye de call ne mamma one. Or say, and yan ne banner so say yon. Nti no man Nsem. ne ban senyo no a nti o ma anyenyin sen no okay Kentucky about Pharmaceutical and Research Center one medro tatahwe and ye cultural state name amonsa enkabi edro ne dia da so imlate bus supplement na no kwasem no kretro do say edro wuto a wonto wusika enfam ye na ebebi immune system no panti ema kwan ema yade bia metre ne padua no emu wonya no num bia kwamwa na ewo ne padua no makotia yade no wo ho yade pa enti yade bia eba no masum no ato adwene hepatitis arthritis nina so etu asie deku but modi anse obekọ Kentucky Herbal Pharmaceuticals pharmacy bia wo omayi emu ani betwa so bia wadama na ekokoto bi na yade eya ama me ne wo answer efri yade for 0555 610592 0555 610592 na yenko yenim sada na shanenso se Hepasco Herbal Capsules brabo edru na enne yensua yenum yaduane ayedi akoye chemicals nko enti enam so ama chese enne kidney ne liver ne sa yade no ate sepa ehun sika so yade ko enya esika ketwa enu tibe so no Hepasco Herbal Capsules ne bi na efa bo obrabo no eho eban na ubenya bi ewo pharmacy ene drugstore bia emo sabre upenchiremu foforo wode amedi ama wo yachi a ensabre na efre doctor 0555 745 3579 0555 055 lepacho 055 745 3579 na any doc any komo 3p garlic mesha ya mansan agia tumedro prekope ya ene yedi etu pressure ase wofu na aye kese stroke asthma odwonso tentem oba wo fiti kromu enkoye bako odwonso a na wo be memu ehyew wo de eye 3p ya de ewo ene garlic ene fry ya de eye etri eye natural ye fa bibia fry enu nti ma me bi wankasa wo bi pressure tutumrika ma na mo to ne koto bi fama no na onom na ubedi edre yi ho adanse ubenya bi ewo pharmacy bia emo na
wopɛ sɛ wo ne doc edi nkɔmmɔ a na wafɛ 0248 928824 0248 928824. Okay, mentor so ho. Menko. Okay. Na mamemra. Papa. Ɛna no wode asɛm bae sɛdeɛ wɔno aka no ɛne yɛtoo yɛn nsa ɛde frɛ wɔ bɔne tɔfa ɛma yɛn sɛdeɛ wosi nim ɛde fa na asɛm a ɔkaeɛ no ho. Mente mepakyɛ ɔkasa wɔ w'anim ma me na ɛnyɛ me nkoa na ɔkasa ma me wokasa ma wiasefoɔ nyinaa wɔn wɔ nyinaa mekora me deɛ sɛ menim nti kasa bi nokora me ne nɛte mantam ayɛ daburo ɛna wɔ so wane menyam amsi nyinsa ne nyam dia. Okay, nti wo sɛ wo ne nana teɛ mepakyɛ. Okay, wo ne nana mohan wo ne nana teɛ ne yɛwɔ mmienu ɛmu deɛ yɛn na yɛ me girlfriend sa na pɛsɛ me hunu ɛna ɔnyem yɛ na wo sɛ ɛnyɛ wo a deɛ na wohu yɛ deɛ nti ɛna na wo sɛ ɛnyɛ wo a ɔnka nokora nti a na ɔnka nokora na mengye ne ndi. Okay, ɛdeɛ nti na ɛma na wonyi ne nie because ne nyinaa deɛ ɛnɛ dwumadie ne nyinaa gyina wo so kasɛ pa because sɛ nyinsɛn ne ba yɛ na ebi a ɛyɛ me deɛ ka me duru ha nti ne egyina wo so kasɛ pa deɛ nti a na wonyi ne DNA results na badeɛ nanso me no mpempi no ɛyɛ me mpɛsɛ metie ansa na mahyɛ dwumadie na sɛ mpɛsɛ yɛn nyinaa yɛhunu wɔ bra yɛte studio nti doctor bɛfrɛ Marco abo mesi doctor na kɔ sɛ nyɛ me masa me hunu a deɛ kɔ yɛ a ɛmfa hwɛ mbrɛ me nti no yo mate doctor ɛne mɛfrɛfrɛ wɔn mo na kyɛ sɛ yɛhyia nti ɛnɛ deɛ bɛkɔ so wɔ ha ne nyinaa no ɛyɛ foforoyɛ ɛyɛ wo foforoyɛ ɛyɛ meme foforoyɛ obi anim deɛ doctor de ba nti no ɛdeɛ nana wosusu sɛ ɛnkɔ yie ɔyɛ dan ɛna ɛkyerɛ wo yɛ afei wobɛhunu sɛ no saa nyinsɛn wei deɛ mentumi ɛnye ntuma ɛnyɛ yie fisɛ no ɔyɛ mɛmasɛm. Okay, ɔyɛ mɛmasɛm wada ama yɛsɛ deɛ ne ehunu ɛne edi ho adanseɛ mpo sɛ wode asɛm kɔ court a yɛka kyerɛw sɛ ma evidence nti evidence bɛn deɛ ne di adanseɛ a ɛno nti ɛma wohunu sɛ ɔyɛ mɛmasɛm nti akɔda no ɛnyɛ wo deɛ mɛmasɛm no wokɔkyee no woyɛ dɛ ma yɛ evidence kakra edumre bi ma ɔka sɛ ɔkɔ ne sister hɔ no baa ne sister no yɛ sɛ mehu ne sister koraa ma mehu ne sister koraa bɛsi no ɛno nti na da baabi a ɔka sɛ ne sister ɛwɔ no na ne sister nte hɔ ada menyɛ sure sɛ ne sister hɔ no ɔkɔ but wo nso wonim sɛ ɔwɔ nuanom around anaasɛ ɔno nko a na te ɛhɔ ne nuanom a menim ɔmo no wɔ around hɔ na ana ɔmo wɔ area mu ɔno ɔmo a ɛsɛ so adagya hɔ area mu ɔno ma bi ɛsɛ so adagya okay nti oni nua bi a ɔte outside ɛsɛ so adagya outside there wadaworo mo na menim ne sister wɔ outside no ne nuanom a menim ne ne family member deɛ ɔmo wɔ area mu ɔno ɛyɛ bɛda sɛ wo sɛ ne nuanom a wonim sɛ wode wonim no bɛhyɛ hɔ no ɛyɛ me dɛ nti wɔn a wonim wɔn nso wonim baabi a wɔn teɛ exactly okay but no yɛ wunyina so timi mo ntumu because on so na one na tema ntemo ɛna wonim sɛ de esi ɛteɛ but onye mo yɛ no wɔde bɛto w'anim ana wɔde bɛto ɔfrɛ wo ka kyerɛ wo okay nti ɔfrɛ wo ka yɛ na saa da no na aka kyerɛ sɛ ɛnyɛ wo de a ɔnkɔhwehwɛ ni wura okay Matias enti no wɔse wo ana wotete nso sɛ bi a nyinsɛn no wo ka sɛ ɛnyɛ wo de no ɔfɛ kyire ɛde kɔkɔ ma obi foforo
What a and I wouldn't be. Never try me tea my own. Into wine a kind. So what's a wine? When, but what's a to wine a catcher? Papa, Me and my boys, and I'm no more a year I was station from Coco dropping room back. so I want to catch you. Mammy, Doctor. Ma. And the resource of Abba. To be sincere, said Dr. Beckinken, I didn't know her. Eh, I mean, can't you? Nasa, and yet a branch ye, dear. Menu figure you, sister. Mayam, metch now bayam. Mechia, now I am at dear mammy. Mammy, Mauso. Breben, I would say, Sake, and a Montio Bain, and I want so utu at the farm home. Madam Pacho Medasi. Me so me tea no manda so if it's na oni me kuma ba koneti no frame me say the abeni me na me wo mankran so side ti me tea no a na ja me baaye so me ni me kuma no ni me kunu ketua ba kon ya na so ti ye kwa brantie ni ma me ho emprensa ma me no ye kwa onya kasa papa bi an kan kire ye wo say media me senya me ba no a eti obi anhwe na obi ansi fi ha bio na me say maami wo ba tan no a wo ne wo ba be kasa yie no wo si nya wo ba no a na sa na ye kan asem maami no wonya kasa papa bi an kan kire me na me say yo mate na ne jam de koye me koye no na dakro me ye ba ha say na ye koye no o hia me an se mo de yakọ me se me ba ne de dia na me ma ne nye se me ba no mo koye de ni no kra na me ba no kra me ma ne nye ne en waje china mo mpe ba na mo nkoto ntwene Fine, a kind. abrante ma me na say madam de asem na wo ka kire me sa no What's it on my message? ye wo ye hwe na say ne ba no de ni no ba na ye ne ba no na say ye mpe ba no a ye nkoto ntwene and am say madam eti dan de e ka kakra bi ka ye to ma me ntu wo ho na ne me di bu mi nsuo na me ba me fie eti firi ho no ba bi antem no kra ba bi ana me wo no kra de kyese ne mi ntinu me hu ya ne hi wo ja hofa na me say yo mate se ba no wo si de ni ba na ye wo ba no na se bo mpe de a me de me pe enipa no de aba fie me de me hwe eti eduru ho a na wo so wakọ kire wa adwen wo ho ena me de me kan se kire no na me twa so enti aja mo nso enra me wo ho na mo frɛ se ene Na me pacho Kenneth ne maame no woni no e wasam dada bia mansum bi da montamu anu nti ompesa ne ba ebeba mu fie ho ama se eye ne dia ne nana aba mu fie ho me pa cho de bi mi ni asem woni ne nya kasa da de bi me kra betre ntem wo kra na se de maame ne si ye kra no na nya asem ketua so no ye betu no ntem ho eti na de na maame ne ye me kra no na nya agro we ba sa wo ye sa no na emwanwa na kyese mitimi hu se eye nipa na kika nsem kire maame no Debbie na okay odi maame fa ehon titansa power specialist about hospital Mrs. Akosuadua ya doctor Akosuadua ya eho na odi ne dwuma enunti enesebia hepatitis B C anase a fatty liver ulcer fibroid and kidney stones wadawroma for when extra power specialist about hospital na my doctor Akosuadua ya enshow SK no etutu ya free yade ase na liver care so brabuo no eye ho adwuma kama jirika jirinso meka say de ne mema edro prekope eno no Mr. Wada bomodi asa odo wani ebeche power specialist Herbal hospital omo echi akwan wo Kumasi Feyi ase Bosumtwi road Adua ya junction fra 02444 544 422 02444 544 422 na anyone eni enkomo Deborah. Ma. Deborah. Ma. Wadawroma. Nsem no.
akwara no ese oba no anya say Bacho. mami Enya- bie wana na enya kasa ntem mami 2 months. wanya bosu mi yenu 2 months, 3 weeks. 2 months 3 weeks oba na bema Bacho bema. bema me dey ase eye no dia Bacho. sister ibisa de to so gensa ansa nya ma doctor kwan okay wobema interview aba na bacho manemra Bacho. Ne dia. eye no dia Bacho. okay washia Kenneth mameda Bacho. Aya metan ne bonsan ho. okay even before one ne ba no eba betwempra na wotai hu no Bacho. Yen nyina etie rem baako. okay why ye ni amo ho sama kire no da Bacho Debbie. Menkasa ntia ne da. ujidi Bacho. mami ujidi Bacho. ujidi Bacho. wonka santi ano da Debbie. okay woni ni asem Bacho Debbie. efie ho se ne mo se ne busuafo bi o wonfum wo bia Debbie. wontia wo bia na so Bacho Debbie. okay ose wonfum wo bia ntia wo bia na so nti no eye me nwanwa se Kenneth maame eye sa na me pese me bisa Kenneth maame ba bi bia owo bia no se adan edie ben ne twa bayira ho mamu a ama bayire ama akese edie na esie se efie ho nya mpokura no a eye wo babema ene bowura ho efie ho nya wo babema na bowura ho enye oba no ene bowura wo fie maame ema bebre ewo eseso adagya Kenneth ehu sa ma ni nyina wo no fososo wo mo to soso wo akokofo etuntumfo wo hu sa ma ni nyina no se me mpa wo bia se maame jais utwe ni hwe kire ho no wodi no Mpacha me de mercy. se maame mercy eba Deborah ena ope minyi ni se wo ba ye wante da se Kenneth ede Deborah eba wo dem ho minyi ni se wante wote ye bo wa mane wo bi ka kire o se ma na wo ne Kenneth etwempra no o ma me hia wo ete wo warning se wate se woni ho a ne baba ma de wo ba fie ho ema ho biem Bacho Debbie. Ne ba ne ka kyerɛ me sɛ ne maame aka kyerɛ me ne maame ehu me ate me wɔ ne ana me si Debbie. ono na bisa se ne maame ahu ato warning Ai, wa mi san se eye di asemwa ɔno ka kyerɛ me sɛ ne maame ate sɛ obi aka kyerɛ ne maame sɛ ɔde me ba fie hɔ no. Ana ne maame sɛ ɛne ɔba bebusa me. oba bebisa wo but maame na ntimi na Bacho bebisa da Debbie. Ohun me ena o maame ka hye. Kenneth maame so entumi amma wani ma meka nkyerɛ wo sɛ oba ne baba ma no etwempere nti kasa kyerɛ oba no ebisi da Mpacha Debbie. okay me pacha mo fa Dr. Emra ABA Herbal Clinic akache ena ye kono sabre dia mesra wanda se wani ena ye wo ya eye cataract anase wa ye mre ewo empem uko fichira wote ya hypertension stroke prostate liver anase kidney yade ni bia mesra wada ma bomodi ada se wodi wani ebe kire kuma se kwada so dwena se ye ben main market no wada ma ya fe doctor was 0541 565 199 0541 565 199 na any doctor any enkomo waniwo yade bi enei age woni padua no so akenten so no wadama doctor ebetutu ni nyina ase deku ede amount mamemra studio sa na se bibi ba say ya ho eya na ise de eya mi ya no
Dr. Borebu na me yamuji mi say room. I say me case. Enye easy o. When I say someone. Mama say pressure. Ma say ayi enokura na wo ka pressure ni bo. Na say nya nokura. Ena fifreti wo abra air condition bienu wo tank to ayim. Hey, wo bi ne yam. Ene be ye dwe. Ene be ye dwe wo fie. Ha say say enya ne dia mpacho ya muntu gate ni mam no nwane. Say dey be see atwa na chiri wo studio ha say no pa mama say next time. Obi the case ba me akasa wo ho a obejai. Sanso na se Canada so eye wo dia so a eno subuntu gate ni mai. Because me say wo say wakasa nya ne dia obaboro ye nti na me ba mo gon wa me say. Masha gon me de bako obomya na yemie ni ye de se ani. On na ye be ma on de metumi de se ani we de me bo no but on de me ne betoto. Doctor Marcos. Akwaba. Yeah. Modwuma enye easy o. Easy. Ya kura no a ye ka ho asem na momo be kan keke na ye no ya kura be ya de enye easy ma ye yo na mo amumu se mo betimi enya kokoduro no woni pani mu na matumi declare results ne de mo chan about to komisa. Ai about to komisa wo be kan ye wa wi ne ne wo lusu adua. Doc. Yeah, Marcos. And now no ye mama dwuma. Bachan. Na Kristo onko so enhyiramo. Amen. Se abribia no se edru ba bia. Yenti ye ho asese ya mobem. Ema pepepe ye ene asundwie eye dwuma. Nti nyame enhyiramo. E wo sade no eho. Amen. So. Amen. Amen. Yenu ma ye dwuma che. Okay. Right from Insira. Right from Insira, the Abba Pimone. Yeah, that's a year. Okay, Doc. Marcos. Yeah, ready. Metia, but you're forward her. Deborah, her, Kenneth, or her. Kenneth, my man, by mercy, ever her. I mean, Mr. Washay. What damn, yeah, you're ready. Okay. Marcos, me da bebre, me da etifo nso ase bebre. Me a etwe, enaka ka etwe mu ye ba ha. E be take samples. Nti afi na results no, I ready a ye ba be bie mu. Pacho o copy. Me can be masa. Copy na ye etwe dem bom. Because me person me hunu results ye wo mu ansa na nti no. So ye nyina ye be hu ne pe. Ye nyina ye bete ne pe. Ai. Nti maybe start ya kenkan. Medical abo edin no, omo e be take your samples no. Ebo na ye no ana mom. Pacho father no ye Edward Boa. Yeah. Eno wa Edward. Canada na Edward. Within ye Edward boys no from Kenneth. Within ye Edward, but omo from Kenneth. There's a DNA ID card, so nene. Edward. Yeah, because it's ID card in Tino. A crown so yeah, baby Kofi. Baby Kofi. Now die 15 February 2026. We go straight to the conclusion. You go straight to the conclusion. Pa, into Dr. Meba answer why now? Conclusion you be assemble ba. Ajua. Mama ya mwati asie. Do. Boss if you know home ya da cafe, me say wada ma. Bomodi ada so do ani e be kire gospel if you know home. Ada cafe ne ho. Bia na sabre Udi she bia wam wani atomojam e ma wrenho mo de mo nhye date na mo de be ye no date na mo de be ye ne pe ne hia na aye no nsem nyina se ye be de da no se ye be friend kente ye be hye ne gown se ye be bono suit no
wadawroma ni nyina wonu behwe no aye ne kama flowers here wona pa aso page pa wonu pa ni nyina so ebi customized so na ambulance wo ho say ye drone ye bana mu wiemu na ye de ye no eno so wo ho bi na wadawroma wo de fani excel sanso na wo koye we ye sa MC ebi a wo de hye no kro what as far as so no ya what as wo de blaba di kan mi wi anu abo ama me just saw them okay ade we de that I just saw the ade de me mpo na wo mo so what as enu ti so de hye no na onkwa sorry empo na munya sofo ma ne nya wufo suma mba ombenya sofo a mo be han no obeye wufo sum de amamo ombe servo bibia kama enu nti hwehwe go so fi no home akache ye wo asafo ye beleba ye ne enka ni kokobot edan no ne hwe ne mu uduro na ayere a bisa ankrato for 0322 006221 0322 006221 and 0243 73 7457 0243 73 7457 na anyone any enkomo Akoma FM 87.9 Akoma FM 87.9 Akoma FM 87.9 aye hu no kwasem say aye hu e wo studio sase nyasam ketwa yanko okay doctor said ye tie bia na ye bete yanko okay nti ekọ result section ho na estro the first part ne ye enema omo check nti de wo benkum no ye papa ne de na de ena de woni fa no so ye akra ne de ateno no de ye scientific terms nti no escape ne akọ conclusion no na doctor MMA lab say na mo ye wa hojo da ban Cindy's junction taxi rank bi wo ho e na ni opposite e ne wo mo opposite kumase he ya na matse ya say ase ze so ekura no mo office no ebia ba aswa e start next month ti aba mo rane ano no I see na die ne no ya na emu die he ne die he na mo ye yenim se wo mu ahodo no kwe DNA test no eya na wo botaya obi beba se obeye obu obeba no se opeso hu se akra na na se
baby ni ne ba te sɛ deɛ yɛyɛ ne sɛ nne deɛ yɛ ne ɛna obi wɔ nso a ɛyɛ court nsɛnsɛm nti obi ɔde bɛkɔ court na sɛ court na ahyɛ ne sɛ ɔmbɛyɛ ɛno nso yɛyɛ wɔ hɔ ɛna ɛwɔ akwantuo deɛ aha ɛno nso yɛ immigration deɛ no ɛna ɛwɔ forensic mostly ɛno no yɛ crime issues ne anaasɛ bi obi wɔ hɔ nom a ne biribi afiri mu but wɔ ne honam akwa bi ɔde bɛba a ɛbɛmia hu sɛ o ampa ne relative no yɛ ne nyinaa bi wɔ hɔ no ɛna ɛnyɛ ɛba ne papa deɛ nko a sɛ bi a obi nua anuafoɔ deɛ nyinaa yɛyɛ wɔfa aseɛ ne wɔfa deɛ nyinaa yɛyɛ nti DNA test a wopɛ sɛ ɔyɛ relationship ɛda ne obi antem biaa yɛyɛ doctor me yɛtwa yɛ ho mmra na me mebisa wadeɛ baako bi a emre bi yɛnya bi na nenye easy sabe na me wɔ nhyia enti meba no maba bebisa wo na wakyerɛ me ɛno nso emu yɛtwa yɛ ho aba Brenina mada so pepche Holman obi ne yere na ma ode ne ko he mu saba madina chi mani huri o gafra nim se wani nye ene wo behia ABA Herbal osofo 3 days osofo oyo ani osofo abrante osofo rasta bunu mai dokota kunyini no obepie wa santiman mu wono na da ABA Herbal Center no say ye glaucoma na se cataract ye kan se ete wo kwa ho ani na wani ate ye nye operation wo ho ye nhya hwehwani wo ho ye mfa dro so mu ye ni so wo ho eno ani se wudi didi keke ansantam hwim wani so da ho clear woni haw kra say ye nam haw padia ABA better ne se wo bod the bridge kojo tokra no eno kra wo de kwa ABA ebesem na kanya na ho peme wodura ye fra ne sa manpower eno na bem wo podjuma sa branche ebe una so ye kase ne wodo ma hinkro Ebenezer Preparatory School wa Akoma senso ebe unu ABA Herbal Center wo kwada so dwina se yanjina se toilet no ege ye adwuma ejioda kopem memene da yen e wo 0541 565 199 ABA Herbal Center mani so da ho. Hello, me dey grow fine. Wonu mu ato, wuntumi nidi, wunim ni entira. Eba saa na ekyere se, yariye ewura woni padua ni mu. A ni padua no pese wo kutia yariye no. Na enam se, ahoni nu a ewo ni padua ni mu sa. Na eno na ni padua no ede eko atia yade no nti. Ema wonu mu to. Eno nti na wo behia grow fine herbal tonic. A ye di koko aje emani padua no nuane nuro ma wotumi didi grow fine herbal tonic wo benya bia ton wo pharmacy ne bia ye ton abibiduro se wo pene dodo mu atua fresa ahomatrofo yi 0244 596 532 openfo de oma kwada no fo ne nkwada wonya mfie dumienu numu bi FDA age adwadie nkrato yi atum Agu Ghana mai, Agu Asantumai, State Housing Company Limited, the nation number 1 builder, Eton Safe Ghana Funya, Titi Niyanma, Warma Santimamu say, Edefiada, me Bushum de Tosomote, a free opinion, and Yadunusia, and paying for Edia so ever from Ewa de Dosua, Ewa Santimantum, Najumedian Butena, say, and paying for Sakasa, say Ekabesa Hamianu, I won't be see Adakroma come up and yet try about to this Green City. They would Median Aseno, or 2 4 to 12 Biotosum, Asantimania, Radin and Munya Medina se afenso Ghana PSA o mampani John Roman Mama so be pemu du Medina se ama worom de aso abofo mo motimasi adankroma koma ko apem na atira ye baba to din se Green City awo de desua wuti fe ye den moma nya ya fa ye no nyam so wa metetire na du Medina ma ye krabefe dumadi e ba be basu upemu ntiremu bia frempanyfo wa homa so 0240 469641 and 0244 546768 State Housing Company Limited, the nation number 1 builder. Hanye kom abusapani abekasa titru ni ema no emema mo so mo ka ho eye abusapani kasa yo abusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nyina nmunyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo wayi ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efuru sade omanfo enim di panabra na wote ase pepepe ambulance ane ka papa wode fefunu Paul bearers emrantia wo su efuru de maachie enhwen asiedie efuru ntade local de foreign nyina picture roller boards
video coverage. Maybe Kajade, God's Way Funeral Home. Was sound system, Kete Adwa, live band, our catering services, and when we are new yasi, and was so far away for some, our MCs for occasion be event be God's Way Funeral Home there. Just everything under one roof. I was a penny, ready and trust you. God's Way Funeral Home, noir. I need the right company, no. Now, ye be away, or Kumasa Safuleba, can you cook about the Dano and Shanimuha? Mudra Mumusa Ankrato, and I'm on Fre 0322 006 221, and 0243 73 74 57, and 0266 1946 78. Ma yamamo akwaba Nsem famra kuma 87.9 FM akuma mu Nsem dwumadi na Friday edition ena yede ebremo no na sabre yi de yebese yakọ na fe yene doc akọ to so ewo ho aba okay bomodi ane Fatuma mi aya dawro ni abo na sawoti konkoya na trafa samaba okay sawoti me ni sayidi anaja wa woni mu say samaba na ni asam na ba ma no I have no idea. I just a doctor doc sabre there okay to say them di kan and maybe not be a trem ya ba ha be take samples say kwakoye DNA test ama papa ene akra bia mo involved ni ahwese ne ba anase nya de ba ya ba be take samples na we test na ekoye na results na ba results na ba ene mo ha ene da wani mu yellow no enwa me pa cho ya mamu akwaba enso eba afe na onso wapie mu ewo onua eti Deborah ene Kenneth on ye di nimu no a eno no omu DNA no a ye no resource no afe ena aba DNA resource no nti no ena doctor eba be declare ede amaye no doctor Marcus go ahead. All right. In TMM labs, ba have take samples. No, I feel na results na ba. My ba me ba be candy room. E dey che omo involved. Inti ye test no on father ni din aye wo. I ID card so. Edward Boama. And na akra na oye involved ne baby Kofi. Na woda na 15 February 2026. Let's go straight to the conclusion. No. Uko conclusion no. Doctor will beat me wo oba wo eba no ebi bai na ebe yi yesi enye bema no edia but the woman was sure say ye bema no edia ema bi abam ho a omo nso be ye DNA omo ne omo ba hwe se akora ne ye omo dia ai ye test ye wo over MMA labs ye wo ba ko ye no father mother and a child. Oh, okay. To be taking samples of 3 ni na to say them diga ejina wa wo ba na de wo peso. Ya ye bia papa ne akra no na maame ne njindi o ma ye taking ni sample ye na say maame ne ba. Nti but na nye papa ne ba. Okay. Ti de obeje achinye bia na kwanya wo ho say oba be check ono so no de aka ho na. Okay. De asumdua ba. Sa pepe. Yankwa. Nti me kind conclusion no. E kind of brofo. The probability of Edward Boama being the biological father of baby Kofi is greater than 99.9999%. It's greater than 99.9999%. The probability of Edward Boama being the biological father of baby Kofi is greater than 99.999%. Therefore, it is practically proven that Edward Boama is the biological father of baby Kofi. Jesus Christ! I was saying, "Go Mrs. Sinukaka ne say, Abrante friend Edward Boama baby Kofi papa. Aya dawro ni abo
na sɛ wote konkoya na kyerɛ sɛ asɛm aba na kyerɛ sɛ asɛm aba. Hey, why you vindicated? In fact, na me wuni. Me catch us na me jiwudi anamboa. Na me wuni. Where the waka no kra. Kenneth. What's the DNA no? What's the resource no? Bra wanim. It's a. What's the resource no? It's a. And I know so mo yan doctor cheche mu ma what you say. Okay. And to say DNA resource aba 99.99999% just say akoda baby kofi eya wodia wojitum minjintum minjintum dabi kasa mame mame minjintum me pacho oh na me se minim resource no a eba no na me pacho DNA resource no aba no unyintum enwuso ti bebe na minjintum akuya just say since am ye di ayi ye adwuma die asem we ya work and meti bi da anim wiase ameba and then die di ka die tira unyintum dabi me pacho kasa wo fidie ni mama na asa wo ya ma die tira unyintum maybe say I microphone adam ya ma so die nti na wunyi ntum pese me hu na ben fidie mam me pese me hu no say die ne resource aba enu nti die nti na wunyi ntum and die nti am se me nji ntum ni say ge no nya no kre no oka me ni say nya no kre ye die what about die no aba no ase ya wo dia no me am so de be ko ba bia meko what's the pese me de ko ba bia me so meko wo pese o de ko ba bia wo de be ko ye die no okay yet ase and no die enti me pacho da ben because yensu ye beka ho akobi yensu ye pese wo nko a wo beko said ye aha no wo ba ya ye nyina wo ha no da ben e na wo de bekoro because ye nyina ye ka ho akobi. But let me tell you something. Said ye na we yaba na se ya wo de onti ase no de menyi wachinyi wo kwa kwa ya wo de da ben be se mi hu ye nyina ye kopi free next week ko Monday a free Monday Monday and that's a free Monday me pese Monday as Monday ehine fa ne yehia wo papa me ba ya na eko wo beba ha ne eko. Okay. What's what ntum anya no wakan what's what die na ntum nti akora na nya ne dia enti se die na fufuro na akora na se o ko ye die na fufuro another die na dia die na wo se woni ntum wo se be the same die na fufuro abi hankopon se wo say me akra bo pray na me like seriously as na okay no betin wan see you DNA na ye no ya kwa wo ko we no ba bi no obi anu ni problem wo betua ye sika ne na ka ye we ya because wo sabe ko tia ko sutro wo sika anka wo ko ye enti now you are challenging the authenticity of last any media general now you say ya disiko Mark oh kasa boy ni kasa we kasa kezo kasa o kasa o ma brace ka when ya ba friend ya ba ne brebe what say sure what did that see ba na eye me na me nim sa de dia de ne beko Marco na me nim sa resource ne beko second to say police dey free second to say ono kra to say eh mansofo a so ono kana to say oye mansofo a ye be me say aha anya go ne edi ye de sa wo ko DNA test obi anu o pa bet my DNA test ma ko 10 obi anu oni challenge but ade say what you say na wo sika ga kokoye uni sika ntina ye ma wo no it is ye ma na say yen
ye machine said ye adwuma nya papa MMA labs so e de nya papa na unim bi ne bia omo ye papa ene wa mo yan kwankọ ye sa ene ho de a ene fa yesika mai yesika de ye beje na wa ko se we mo nya papa na wo omo ya papa ene wa mo yan kwankọ no se da bi o ma ko mi wa papa o mo yan kwankọ ye scan the sponsor, but me baby, me because you can't sit here and discredit the authenticity of a whole company. Me last. I'm telling you, Mr. Kenneth. I said, and you want me to obey man so for Tuesday, a fruitful, and you want me to obey man so for me. As my okay now, the one man not dealing with my need teach and send you two for that at the end of the day. Ebi akwe na ayen kola bonese but ye mu bi ni say e de be wa eti baby I do 17 na mo because case ni bi kafra case ni bi abahada ye ba ha na baba wa na ote ha e ye ne dia MMA labs and the prove baba ye mo be ye omo na ye di ene mai from ever since I started media ma also the narration was different. And the storyline was different. But the Kenneth's story, and then the grounds are original say any the banner, any substance. So on the grounds any it is some of us. Yes, I know now yes, just say because of a girl ba could be now yes. You beside them 300 or as still yes, but later buy exactly. It is some way somehow na obiara nim say wo say nya odi anti ya challenge ma ko edi ni no but DNA results here tell ka say wunyi ntum anya wo ba de a Kenneth ye kwaje Brian I DNA the amount na ever since MMA labs ko mo ba no o mu no obiara say anhye ni bi pen me ba and now no what kind what say DNA ne ba na say enya ne dia wo mbetu sere so ai wakai se die ne ba na se nya ne dia na e be ma foforo dia wo mu betu sere so na se dwuma odi betu wo mo no ai wo betu wo na se na ya odi ayu ya odi ano papa yes you do be fambra kwan so papa wona foforo de yo di o ma mpanimfo ntufo papa bedu ta ma mpanimfo ntufo na wona foforo no mu di wo mu nyina megina ho media obi afo so waka say ni se enya wo dia dia nani nie enya wo dia yesi 100%. Monday ya ne wo ko ba bia wo koye wo dia ni no yam for so saje ya ne wo ko ni asu akoye witness na won so aye wo dia ni no na ye wia ya ba ne atwen resource nti sa dia ne ba na se ese enya wo dia na we so eye wo dia ye de be court ye be siu ni awotwa ye ntro say ye MMA labs any twa ye ntro ye be siu san so na ye de ba bia wo de akon so na mu twa ntro eno so ye be siu that is it enti kwana koye ye but ye no na be ko ye rep eno be ko ba bia koye ye akoye o se juada what's Monday? What's media one ya catch ye nim se kululu ni kana sense su bie mai da ban ye ko say me kan na me se da ban ye ko se da wo kan no na nya se me se da ban ye ko Monday time ban ni anya entren around by one dia ni was studio anopa ene ye hia anopa de ye betumi akwa bansa ya baba ye program titambe anopa time ben yenye ready ntwem Monday 9 anopa 9 okay me pa cho se anopa 9 na Kenneth emfaye niago me pa cho wi a bo manager mane ne fa case no to nanim na onfa ye lawyer ye me ya se no ye ntumi anye wabra na lawyer ye lawyer wo kumase na your friend lawyer ni enka case ni na narrative case ni na enkyere no na ye mani hunu ba bi ya akoduro enti se yakọ na sa anya yi a okay anya we ya na che se yateki ye de be court kwana kwa yo dia ye de be court wo be gina court I'm telling you because on fan penimfo say emedi agro
adwuma no yɛyɛ nyɛ DNA yɛyɛ DNA babro ban yɛ wɔ hɔ yɛyɛ DNA babro na mo kai abeku nhyira abeku ne wanwan emema mienu asabi esawo na baba no DNA and prove it na yɛ ne dia ame we ni sika peti mi ahwe me magoshi ameti doctor we sika peti mi ahwe mi apeti he na mi tofu ayi na watwe bia mi tofu ogu ka mu nkwa efu wo sika nkwa yese na me ma ba ye kululu na ye nya lawyer bia any ni common like say wo de ma me bra wo na wo ye wo ti ase me bra na be ka na fide yi so ma be ka ho na me ni bra nyi ya achia me ma achia me da bi tu nua ba no ntu doctor okay edi asem ono na ka edi asem de di ka me asem kransa pacha asem kromen sa say yes ya brand yi kan bibi okay say obana enya ne dia obeye DNA foforo before waje atum say ye ne dia fine enya ne dia nso a ye oketia eka osi etia okay sa no ka kire say ye results ne ba onyi ntum obeye DNA foforo na me dia ye me so wis Canada da wanye DNA ana ye ba ye no wan kan kire say won pere ma ye nye na emom no de beko ba bia akwa akwa okay nti say say eno so ba na nya ne dia ye o kai betia na me pa che wo mo dia ba eye wo dia wonye na wo dia no koba na nya wo dia wo monye o si ya gu nanimu ase masafo onim gwase ase no fa free so koda nya kwai enim gwase ne dia wo hene wone ne da ye wone ne twempra wone ne da pra dodo wasan ya wo beka say ye ne dia nya dia because wo me friend no wo so ko ne sister ho me nyi ni so ko ne sister ho masa se emra enchiwa eya na munim se Ghana mra enchi nipa na se mra no so won sa e wo na be se Ghana mra eya adwuma pa na bi ni wo ni ntia media me mpese meka kwachiri na emo no adwuada 9 ye beko me pacho bibi wo hobie because adwuada 9 ye beko ni ene nako oba no de minim de mi bisa no kra de mu because e de no worka aba na wadi no kra according to ye de ne wadi no kra timi anko de ne foforo ma me de mi an say ono de ne wonti ase ba wo de ne de ono nti ase be court obeye ba de be court enti doc MMA labs wada ma famo number etodwa na say bia wo bi hia mo services ya otunwa fra. Okay, MMA labs a hotline 050 16 72 748 very hotline 050 16 72 748 yo ahodo da ban sin this junction udu ha taxi rank e wo na ye ne omudi nhwe anim okay baba beto ye obeba ababeto omo enunti bomodi afa DNA paternity DNA profiling omo ye relationship testing maternity testing non-invasive prenatal and DNA testing ni nyina no wo mo eye enunti na brebe na mo ye adwuma ye adwuma fiti kwasi ada kusi memenda anopa 8 ni apon enwumre 8 oba 10 bia ba beto ye ama ko se dia me dia sempanam ewe nam dollar ni cedi ni stability nam dollar ni cedi ni stability ni nti atete results ni so ni bo no atete so pa ma personal one na ye 2350 is about 1800 okay yes about 1800 and you know so legal ni so na ye 2650 ni so about 2200 yeah ti atete so nti no the hands of Babura ya so na oba bebusa ni nyina benya no Babura on so ye ahojo dabai in this junction wa na kolebu omoni supreme specialist hospital na edin training better
when you mention. You say, I am with you, Musia, be bring to when you want. Okay, Mammy. You say, what you well, Jack, and you are waiting with the other to you. When you met us, the two see women. As I say, no, na me yam se me. Because me I mad and dear who me your banning me ka as na me man who so yata or banet is me say meta be manati. I bear you also would you to more cry okay. But why you didn't say no dear. You mention a boss. Money how mammy young grand. Me da say no. Etie for any adofo de edi nkan eye apomdencha kese e na ye di free contonchi links ahye ye ebre onipa biara o hwe ye enawie na osan so etie ye tonchi Herbal center ye adwumaku a wada roma ye ni baabi a wo se sorry ba na obesra ye da bi na mom ye wo baabi a wo kwa obenya ye nnuro ni bi ato tonchi ye bone mra ne se meme kuramu se etwetwe esa nsam ya mete me ye meme nyina mpana me ye meme nyina jeje ena me ye meme nyina eloya ena oba bia wotim bia so me kasa mama ena onipa biara wo hwe me osi kokko adi ni mu no wunti ena mo ha eno nti wada wo masa wo hwe me anasa wotie mi a mesro se wo betie na asem wo ye ne yefo menye ne tiefo enkoam me se mampon hene na ane kontonchi de hye be ma besi wotim de ne nsa bonkum ahwe abenkwan ena sabi chedi ampon ede habama adom no no wakeke no bna abom nua hini na odi aye enuro se emema enom na ye mema enyina mo na so ema enom no mo himfi onom enso enye de kokofo enom na koko bia ase entu emfi onipaduanim eno to se wo tie me anasa wo hwe me na se uyo obi a metitu ene ema uyo oba na se o hwe me na se sabi uwo ohaw ewa himfie ho mesro so obehwe no wape ho asam aka mesro so obenum adura ye frene tonchi feminine herbal capsules ema na duro no ebi tonchi feminine herbal capsules oba sa wonum aduro we oba bi won motimi fro se ho we atena me so ache 30 years 25 years me hu ye na mo SHS me hu ye na mo JHS enam sabi agana bia na me koso be ma bia ne kodi mpasho agro ensuo bia me kodware mu amasa ho na tena me so ache manunu munura so still ya wo me mpane so ekwa na aba or last of any tonchi feminine herbal capsules wo ye oba wo hia tonchi ema de no oba bia hia se wonom tonchi feminine herbal capsules eboa ma sabi se wa himfi honom oba wakosuo kuma no enchenchen honom ensansa bia begu honom wotimi posa wotiti enye enenti wo posa obi etitia ma honom nyina awotere enenti wodwonso na se before ma na asem ato no mesrosa emoa wa no omo betimi adidi wo nantem saa afi no mafra ko himfie ho omo befra ko nipaduanim no makwa tare wawode no ho eno na wawode na asanso akofo ha foforo de abre wawode no eno nti mesre ma nyina se so wanya je starches bi e wo himfie honom ensuo bi egu ensuo na eba no eni enye pampan edi achire wa himfie kwan no abie wotatiti wa himfie hodom a mese wo hia edu efani tonchi feminine herbal capsules foni atrium e wo Asempa pharmacy ye wo Edum PZ Asempa pharmacy baby ye nua mema ne ton phones no woka obenya tonchi ema de ni bi ato Rock Pillar Herbal e wo Kewo opposite Abraham bookshop wenya bebre Rock Pillar Herbal o Kewo opposite Abraham bookshop okwa obenya tonchi ema de ni bi ato me pacho o Tema community 5 Little George e wo honom Tema community 5 Little George e wo ho Hello Herbal e wo Okanshi Drug Lane Equus Pharmacy e wo Ashaman Adepa Herbal e wo Madina Old Melcom Tribe of Judah Herbal e wo Kaswa Old Market Nimdia Pharmacy e wo Takrade Market Circle Gabson Pharmacy Koforidua me pacho wo go so imem Bebiani Sunyane Brekum Kasapen Ayomso Akrodie sepa dadia so aba baby biara wo bia no wada wo mafaye number ne free nsese number obefre esiso eye 0243 90 77 33 0243 90 77 33 ana 0553 51 11
51 11 59 59. obi bebusa se eye den na edi ahonhe na na se ema ye nya oha ewo yahemfie honom me pa cho oyo oba na se wuta di ade a ede bebre a emuwa wa no ade a ede no uguso wudi no eno na ebo wo ma omunyini eno na ma hoden emo mu tena bia pa bi ewo ahemfie ho eno nti oba bi ota di ade ede afi anwa aduane bebrebe se bi kosu a yachi bebrebe eno nti mesre ma nyina se wo treat se ha we ya meso hwe wodidie mu eye afi oba bi a wotie mi a wodwo nso a wote yaw ewo ahemfie honom no wo hia 20 feminine herbal capsules menstrual pains boso me beso na wo benya o mess na wo nam yaw mu ya nkasa esa se wa wodie ni bie na no na ka atum ebie na ka atum no yaw de beba nanso sa wodie ne boro so ma wonum nuro bi wonsa de da wa yase wo bu fa so oba bebre etini so na menstrual pains ntia me ne wo toncha wo tonchi feminine herbal capsules ema enom do so wo menstrual pains me ne wo tonchia do so wanya oha o na himfie hono me ne wo tonchia e wo so wonum tonchi feminine herbal capsules tonchi feminine herbal capsules eboa eyi menstrual pains eboa yi wa himfie hono infection bi afi ho atena wo so na ache wanu no munro ye de wato nro so wo hia tonchi feminine herbal capsules e mema ne nso entie me so wo ye bema na so wo tedua mu ayemra me pacho ade de bebrebe te so ema me se sihye ba o moja mu bebrebe a etimi ma wo hojojo entem bema bi esiche wo moja mu bebrebe no etimi ma wo hojojo entem bema se utanu no niema bi di ko nipadua mu bema se bi se no ho sori no onya oba ne na otwetwe ne bema no me pacho ebedru bebi no onu oba edi mpacho agrosesi na ho ajojo wo hia edura ye friend tonchi herbal capsules emmedro tatashe edro we boa mema no ebiebie entininim ema moja efa ntinima ntini so ahode ebem eno ti bema opese onu oba edi mpacho agro na oje ne 3 point opese onu oba ne deda owo oba na ma oba na nkasa tede ema no ho se wo oba memu a bema de me se da ne da wonya oba da biara da ne deda wonya oba na di no ochina ne nda ade ache ne nda na mesre mema nyina se me pa cho sa otwetwe ho agyae ema me wo ye bema otwetwe ho wodi ade ade bebrebe moja nam bebrebe e wo nipadua ma mesre ogyae moja nam wonu ma twoso pe moja nam bebrebe mesre ogyae no monkwai bebre nanum tonchi e ba capsules na moa ema wo mema enyina ne naso ememe me pa mo cho matede wo hia tonchi e ba capsules na ma mema gina ne naso wonim obi owo prostate problem ojonso ntentem ojonso no so ojonso ayaw e na onemu jonso no so eba kitwe bi na eba ojonso no chem na aba emu pai mienu o chem na aba jonso ne ka wa na eba wo papa bi wo wafa bi ya bone pampers enam jonso sem ene prostate e ha mema yesremo money ya deda eboa ma yenya ahoden eno nti se wo ye bema na se wo nta na oba enni mpaso agora wo ha oba no na wo ha ho me pa cho wo nta anya sex a wonya prostate ntem wo nta anya sex a dan da wo ta yare na emo bema ota edi wo ba no me pa cho eboa ma immune system ahoden ebem na wo ma prostate nso ahoden me pa cho se wo prostate na aye kese eye kro na aba prostate me no wo to nchia koto tonchi herbal capsules emmedro tatashe eboa ma prostate no ekamwa na hoɔden ebem eboa biebie obema ni mu ntini no etima no oba ededa yie wo dwonso mu ha dwonso ntentem a tonchi herbal capsules beboa na yi sa ha no nyina afi honom madaru ma ha na medum besie eno nti mesre se obefa afo no aboye number no no wa friends sie no ya kire oba bia tonchi ema de mema de koko de ni bi atop ye number no ye 0243 90 77 33 ana 0553 51 11 59 Marcos meso ma me 30 seconds me wish me dofo be happy birthday onua ba wotie me ma happy birthday me nua ba comfort tachiwa owo abofo chebi comfort tachiwa owo abofo chebi me ma happy birthday me patcho odofo pa bi se me wish o ema no oma wotiri nkwa oma wa woda panyankopon hwa no onye okese onye ufu adumu enko adumu happy birthday comfort tachiwa Marcos medase Akoma 87.9 FM on your TV. In fact, sa me ye program ya free feed that demu ni adinina abam abranti what to say Kennedy as Edward.
me share bida. In fact, me share bida. What do you mean? Na me general manager ne Akoma for media general ya bribe yen so wo yenye dia na ntia wa na say. Like seriously. Oh, by my train. Na minimum sa woko. Me de me cancer ko. Me bresha wo. Me cancer ko. Edi nti no wasamba. Me pese me hu di nti asaba transe. Ya jense na de pese me ka che mo se. Abu mo nti ama fa bu amam se mpanifo. Na kasa bia me ka che free day one be se ni nyina mo fa nche me. Ankasa yi na akora. Marco yanyi tuo. Miss Marco yanyi tuo and come manager na aba no. Marco yanyi tuo. Yanyi tuo onko Monday. Ye be ye DNA. Ye foforo Monday was see. Monday obaba be fa yen. Ama ajuwa da nyame ya adoma. Ya koye DNA foforo. Ya cha wo to be make answer yes. Want to mean back Emma Metina can tell yes. So who was sick? I wonder woman meant a more DNA. It's a woman to me Metina and Emma can't tell you say, yeah, DNA, dear mom. Seriously. Now about the catcher, yes, I wouldn't DNA. Let's say you're bright. What am I just can't say fat. No, and yet, quite a drama your channel. And you want that your child in a man. And yes, I need to see all the pay a chum yen to who could jack what? What a pay a chum yen to me? Young to your channel to other chopper, me. You did your back shop and I why am I? Woman in Tiadia quite a brother. Then you turn there for a crowd. Will not be the Mobasa shot to two. Will not be the way. People 3 years. Everybody, Makoma, Amakoma. We am warrior. Dog, Monko na million. Okay. You see, it's a case, Yamia, Mamma, the case we are because he ain't Yabada TF nyina ase se enawia so omo hwe onua TV no muti Akoma FM na wote enka Casco Herbal Limited yakofa he Pasco Herbal capsules brebo duru aba boa Ghana fo yi pa na Nsem ya na ye ka se na Nsem brebo mu ha no adoso ama sisia no ama nipa ohawo ne yade enenam na empempi no da bia ya meka se o liver no eye adwuma 100%. There's no way I will be an issue with o kidney no. I didn't think I make us and say ye nuane ne ye nsuo yenom no awuduro ados yi pa galamsey nsem sema abaya na Nsem said ya ka no yesi galamsey no ekuye kwan ben so na efa so kuye sa awuduro toxins ne lichi into the soil na say ko soil no mu afra ye nuane ne ye nsuo no na yedi nti ubehu say with time no ubehu say so liver and our kidney no or how aba ho enu nti ne come for her Pasco Herbal capsules amount say ubenu mienu anopa na wanu mienu anwumre wono ma ebeboa wo brebo no na adwumadie biara brebo ewo se brebo ni di na etime boa no atimi aboa wiye ena no na meka say abrantie bia wo takwa wa ye galamsey adwuma yi bia agyae na oye jai on de watu na adwimo nanso anche ohun se ofe moja obo wa na moja eba na obi di adanse o de he Pasco ni bi ma no ono ne dia wakoto wonom no no kan capsules ni 6 per man no so wonom onom ya within 2 days per na moja ne ade ni nyina atwa ana okoye se da bia o so okope he Pasco ni bi ana okoto 4 no onom no 1 month onom ye na ne how ni na atu atwa enu nti ne kan for he Pasco Herbal capsules amount se wa hu se wa ko hospital se o how bi aba obrebo ho srade adoro obrebo nti ama wo how bo so wani aye yellow afi so ujare wi a ho timi kekao di we ma bia ni ho a wonom ye na ho ye de kekao afi so no wo how bo se wafu astarte se wo nice tai afi so no udidi pa na wo so ye nyina ye normal che o se dwumadi a wo se obrebo ni di na ma apomudin no CPC ta no entimi nye enu nti ne kan for he Pasco Herbal capsules amount aduro ba ko a FDA dua tum se liver support sa ye nom na emboa ye brebo no na dwumadi abrebo ni di ewo nipadua no etimi di emayem
me bobo numbers no bi ha otie radio open numbers no afa numbers no 0557 0557 45 45 35 35 79 79 0557 0557 45 45 35 35 79 79 and 050 050 145 145 92 92 55 55 said ya American no yenua no mo no mo nsa no no mo nsa cha eya na esai brebo no enti na se wa hye no nso a obi ono mo nsa cha no bo se nanim aye ho ya na fono ahyehye na fu aye kese na ne nansi atata mpempi na ya se nsa no atwa wo camera mesew ensa eni picture eyo brebo no na asai na nipadua no pekwan bi so abo won ka ye se brebo no dwumadie na aba fom enti na hu sa no ma no utie ya na duro ba ko pen ye be kamfo ama Herbal Herbal capsules se obenu mienu anopa mienu anwumre na aboa brebo no ama na timi adi dwumadie wo se edi na sa haw no nyina afiri ho wo ye utie me na wo mfie akwa anim a empempi no wo mfie kwa anim na brebu no dwumadie no eba fom enti ne ye kamfo Herbal Herbal capsules no ama na afi so aduane a wudi no so wa se de hwa wo nyini kaka bo se wa force no wa force ya wo ye adwuma kakra bi a na wa bre ahoden ni ho adenti na ahoden ni aduane a wudi no brebo na etwimu ahoden na ma enti da bia no bo se wadidi na ho eden kama ba se brebo no ntimi nya na eja wo sa wo haw ni na ene da wutie me amekanfo Herbal Herbal capsules na ma se ko pebi no mienu anopa mienu anwumre na entimi mbua we ama makai man bia onom nsa ono wanom nsa yi ba wajai be 10 years o se doctor say mane nom nsa biem but ho no hu say ohun ne hu yie wa say na fu start hye ne na se tai and call hospital ne say brebo no na de ehun aka na ese ba bia aduna wo say ko liver transplant sika semunti ye koba sa nche na man no fa su ye anything na ye kan for say ntna so e man nduru sa mpempen so no say ye hwe enye ye gisi ye ko ye liver transplant no da bi samre ya wo ho da so ye den samre wa start hu symptom to say bia I say malaria wo no malaria duro enko wo ho ta ye hye udidi ana aduane na ahye wo so indigestion ne sa no mani na no eye brebo na ebo nka ye say ohia mmoa na ohia mmoa dia duro ba ko pe ne ye kanfo ama Herbal Herbal capsules aye brebo boafo se wo be no mienu anopa mienu anwumre na timi aboa brebo na ayi sa ho haw no bi nyina aye dey afiri ho misi numbers no so bi numbers ne 0557 0557 45 45 35 35 79 79 and 050 050 145 145 92 92 55 55 enti se wutie me ba bibia wo bia Herbal ya to apeti Ghana ha ba bia omo amano ni nyina ye dibi ema ne won kope binom na emboa brebo no na enyi ohaw bia haw ma da bia wo yare wanu ma duro bia enso enko se de mbetena ha meka no brebo na ye se nipadua ne nika aduro bia wo no makọ nipadua no bia no brebo na yam na oyi ahoden na ewom no na akoye adwuma na se brebo ni ntimi ya eno sa no wo yare aduro bia ni ho a wonom ye nso hu hwe eno sa no se kope Herbal Herbal capsules ni bi ye nua no ma muda diabetes hypertension HIV nuru so no so what said ya hwa wonom aduro na 6 months bia doctors ema ukoye labs adenti na ukoye to some extent no enuro no ewo nsunsanso ewo liver ene o kidney so enu nti na da bia ya ma ukoye labs said be be say aduna start ma nsunsanso wo kidney na o liver no so no and because of that nti no wonom sa aduna so onya Herbal ka ho na etime bua brebo no one aduro no be bua ama Herbal be bua ama aduro na wonom na timi ayam na ye na adwuma na o BP ne o sugar no aba form 2 ebesa timi aboa ma brebo no how bi anye dey emba so abra wonom sa aduro for very long time no nti o so onya Herbal ni bi na wonom mienu anopa mienu anwumre na etimi boa wo brebo no na etimi yi o how bi a how sesrade se wo ho keka so wani aye yellow se wafu ahye se wo na ase ataitai se wo didi na wo so ete ni na eye brebo no dwumadie e na aba form na ebo wo kaye nti Dr. Jerry so be kire wo ba bi a wo kwa ubenya Herbal Herbal capsules ni bi said the Ghana for atu ni din say brebo boafo baako pe so na all about Herbal Herbal capsules yeah so send your dog kan no edro no yabo ahwete Ghana fa na nyina impo wo mo amanoni ni nyina na edro no ye sende e de komo mo
It is US, UK, Canada, France, Germany, and any of the countries abroad. The here say obe free numbers and I say obe WhatsApp him. You know, ebedi nkomo ekwan bia ye befa so a onsa ebetimi aka eduro ni bi no onsa betimi aka esan say FDA for the omonkrata etintim so. Yes, but say wo Ghana wo mo mutie no mo hwe from Accra no obetimi visit Herbal. Yes, I wo Okashi drug lane and mile 7 Achimota Casco Herbal shop yanka say shop nti wo pedro ni bi atu on the door so a obetimi akọ na yet me as a VB at the amount. After all, assignment Ekus Pharmacy, La Paz, OP Pharmacy, Kaswa, Tribe of Judah, any dependable Herbal. After one more multi and almost share from in Saumnen and Potamus so. Randy Pharmacy, Suhum so Tonic Pharmacy, Koforudia, Casco Herbal shop in Ibio behind the Jackson Park. After Uo Kumase ha, Oko Freddy Men's, I okay. Misty Herbal, Colinak, PFA Pharmacy, Waterfall, Danny Herbal, Rock of Pillar Herbal, Honina, Ubenebi. So for line in the important Tenatet Herbal, a horse souvenir drone be. Cape Coast, Salamat Herbal, any Busi Pharmacy. Takra in important sending another dog aircan. These are Galamsey prone areas. Musumu here drone be a party, horse oko AAA Mensa. Sir Charles, Kodokrum Pharmacy, Honian, Ubene Biato. Tamalin important Zoe Herbal, any Socrates Pharmacy. Nurse a drone the Ghana for Nain and Yabo Ashit baby. In case it's a one to baby, oh dear, and internet numbers and etujano. Frey na any ending commoni intimincho the nearest place I'll be nebi. And I say ya yanka say best and this swamawa. Ya that amount. It's numbers and yes sorry son 0557 0557 45 45 35 35 79 79 0557 0557 45 45 35 35 79 79 0501 0501 45 45 92 92 55 55 0501 0501 45 45 92 92 55 55 na Pasco Herbal capsules. Yami in Shamopa. Aha, Akoma 87.9 FM on your TV. Akoma Nsem Jumedi no eno ena oshe na utie no na yabaso no ene ye kan se de etie bia no atapeni de no ye de bekọ awieye ye de bekọ awieye eno na ye se ye de bekọ awieye but bibi sanka awie mu kakra eno nti no ye ntumi anka eho asem na se de etie bia no ene ye pese ye san esimu so ebie mu se eno amegiri ye mu amohwe onuane ade no eno amo ehu ye so uni ni ameka no nti ene wadaroma ye bre no because of your case ninti no ye bre no esua enu nti ene ye san eba mo hobie mu a ni ye ka kire se ba bia wo hwe ye na wutie bia no ene da wutie ye ni a bomode anefa ode ebra ene da ye wie ene da ye twa so se ene firi wa ye nka ho asem ebiem ebeduro se ye nya se ye nya ye de ye nya no ye bebo mode ase free Monday penifo be hand over ede ama wonom enu nti wadaroma atapeni final year student or Edgeman Senior High School okope bribi okoye adwuma kakra na school bia onye bibia to provisions because o maame ewu eno papa nso eyare no free 3-story building so eba be hwe from no na asem ene ye kan ene ye de ekona wieye wadaroma ba bibia da wo bia no se ye betumi edrubo shasa asene so na Monday ye betumi edena kwa ejina wo so ejina ne senye case ya ye handle ya kenu ne de ebe start na ya bo nyame mpa ye senke enru se ye mpon no ana enru juada no na ebia bibia atoto ye yanso case ni nti amamu no atwento adama ba bia wo bia no bomode asa obe support wo be enne wo be ye nhira enne esanse wo na wo boa ama yetumi enye amount no na ya hand over ede amom ni ama ne so ede no eco hospital 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 and yentie okay ninuya atano yentie no Lumina ana ba ko so no Philemon Ajay. and the winning no Oh yeah, my twin brother. I see
twin brother and Philemon. Ajan. So we Philomena. Ajan. Ebra. Obra. Eko adwuma no. Mumma kwan na munya holidays na wonko. Na wo fie. Ajan. Okra. Ah. Fiti ase free ho ema me. Osori anopa. Edie na oye. Osori anopa kai se okọ adwuma aba. Ene ka jeze nyame kwamfa ne okọ. Bana anopa ne se ekosra teacher ba ko. So ka so okọ adwuma ba nam se ne okọ ba. Ba na yekọ teacher no akosa because he hu na che. Nti Monday no na me boa mami bo refer me boa no na oton ni kinkin. Na me boa no ba ho match. Na me da ho na my phone first rubbish from it me sorry yen niem shemi na me nwa na dwen ene bi kan ba me tin face ti me ga chen papa so my young friend say ne ho ebia ne ho te say ana sese nti papa ka sa ade asa nti ade achi ana se me free maame no ton kenken no ba ne aba be friend bi san so ko akosese ti me ho na me sesa no ma no akoja no eno bi ba ka chere me say ata master se me film na msi memfre no ba na odi kan ka chende na miyem ashimle sisi nzuse bibiesi inti ena omo ka chende member just government ba mi ko no mu nyana ejuso man kwando so hospital bi sure inti me ko ka ma kan chen papa say nezi because no pressure this on the pressure be ba inti me nkwana me fa aka na me ko inti me ko na order emergency me ko na wada ena me born na wontini na mbiza da me born na wonti ana se fiti me ho ni na ne suro ni na ekọ na nya adwuma bi mo bo na then there's idea me kind say ese na ka me papa ne no kwa ni wo fi nti da ne da me mpia bonti agro bibio me ne na ni bedi yesuma ye ya nsuma baba na ye nko aye shede bibia me ne na ye me ko school nti ye ko class obet me bet na ni mo no class obet na mechi bibia me pe bia ono na me bisa na me ti me ka ma se mu ntro bia nti da ne da se me ko class na se oni ho na se ma breaker na so ni we ma breaker se ma firo be je ko to ajane brain na ni agwagwa me de me nko mi ye se mi ye so so de waso de o penin so ma onko nti me te class bia na se do break na se na ye pia ko to ya na ka me na ka nti ba se say e ma breaker you know bia ni nko because no me mami wo ye no na omo Nsem na she say ya carry ya me mami wo fi o ti fi bia na me ye na me etore bia se nya heavy bi ko pa ka asa ye wo questions baby sa no questions in cross because ejanka okay school not yourself questions no edoso e be say nya me say ye den na ohwe ye e ma kwanhyi a eti say ye eto ejanka ba 18 years I want a final year omo betro wa say ka ho bi na menko na mini carpenter ni achi menko peska kakra na ebie school a e dia top provisions eni me nua ba ata ye dia ko school sanse ye maame ewu ye papa nso eni ahoden ye pese ye betena fia bo asesa ye pedache e dia ma ye ho eni o ene ye wie ma so ye gino se mente ho ma so ye gina no e che say finish hard. It was a study at Tibiano Yamea Dumwa. A Chuada dear, not to say, Yenya, give us Yenya, near Manako, or that one no not a breno, Kwana, none health, no, na Sayana essay, what a room, and nay a day chatua. And you were near hinter at a penny. And you were near hinter and tafu. It is to Kranwa and nay, who pay your free dear. Wa opese je say wan ware a che nanso abomodi asenka wo beba nanso ebima akwantuo what try ya ebima ye say entafo omo hu nshira pa
ɛno nti sɛdeɛ tie bia no ɛnɛ sɛ ɛyɛ twa toɔ yi a yɛde ba awie ɔnte sɛ yɛka ho asɛm dwada bi yɛtoa so nti na ɛtwa to yɛde ba awie yi deɛ wada woroma ɛnte nna ɛnnɛ ɔkyerɛ memene kwasi ada wobɛtumi adwa da yɛba yɛho no yɛ bɛyɛ nti yɛsrɛ ɛberɛ no kɔ yie ɛkɔ paa nso so yɛafa mfamu a ɛnyɛ yi mmoa akua 0245 3014 62 0245 3014 62 0530 507 849 0530 507 849 na yɛkasa wode yɛkasa gu so ɛnnɛ yɛde twa toɔ korakua nti kasa gu so obiara wɔ ɛkwan a ɔfa so yɛ n'adɔyɛ nti wankasa no firi wakoma mu na kasa akɔla yi meba abɛyɛ n'adɔyɛ na ɛtumi to me ɛtumi to me ba ɛtumi to me nua bi ɛtumi to me dɔfo bi ɛnyɛ deɛ adwene pɛ ne sɛ wɔho gya so baabi o ɔno so nka ɔda ne nsuom nka ne ho tɔ no paa nanso sɛ enipa nti ɛsɛ sɛ wɔyɛ dɛ wɔpie wona akɔkye n'aba akora bi wɔ hɔ anka wɔmpie da bia deɛ a mmerɛ ko ne sɛ akora a wɔbɛwie ne final year ɛsɛ sɛ o wɔba no na nka ade wɔkɔe anka wɔnkɔ baabi a nanso ahokyerɛ asɛm nti yɛserɛ atɔrenkyɛm n'aba boa yɛn na nyame yɛ adom a akora yi adwuada yɛmfa ne nkɔ kɔhu a dɔktafoɔ na deɛ sɛ sɛ ɔmoyɛ no ɔmoyɛ ma no nti numbers no 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 ɛna yɛwie 200 or 500 or 1,000 or 2,000 na entumi empush no na entumi yesika ni na webe adwada na ye momfa ne yeba so na so ma me nko African beauty ho na fe yenkodi nko baba yenkɔ SMS fighter yo yema ye tiefo ne ahwefo panyina kwaba emfambra pem sign group of companies yen and I the Semens Vital Herbal Mixture and a capsules and a pre-care natural powder edupano ye de aba eja my so you see with Dr. James Samoa or see and fancy strong crow and my T4 any ashefo nyina na emu samumpom et saying him send you so no and here we beka so mo ho ye nanso mo sisi and you omo ye bi so machi bramo no ne na etutu omo e bi che so mapo so na you omo ye no nti and a dog do no odwe ho nti wo this Semens Vital Herbal Mixture any capsules ne pre natural powder no aba eja eman so ne pre natural powder ne de bi ka cho se eye prekese na prekese wo hoi oduma kuma ye ne prekese anim fa so ahodo a nuane nu ahodo a wo prekese ni mu twitwa prekese na de sogu ho na wo no na anom ho nsuo no eboa na fe eyi fi ne kikawa bia ede afri ni paduanim na aprapra ni paduanim na aboa ma ni paduane fi bi ewon bia pia bonten nuane no ye di no ye di wi a wo sade aka no ye excess no etumi epia bonten eno ye de pre-care natural powder prekasa powder no ena edi sa adwuma no oto a doctor package ni kama ya yam ne mukumukumu na wadiem na atre ehye ho oto atre no ehye ho no besa baako na wo de gu ensuo de ma na pa bia na wano mo tumi ne sanso ade fra adwane a wodi a na wadi bebo asakwan so na yifi ne kikawa bia e de afri ni paduane na afi aboa ama wakoma no aya na ebo periperi e wonsa no nanso no mo gentimi ni afusa ne ye no e ma ne mema ne nso amo so hormonal imbalances nti no enam so amama munyinsem mu aye dia munyanyinsem po no manya ba ne bi no munyina monko na mokoje pre-care natural powder ni bi besan so aboa mo na ebeduru afeda sese no na monya ba e de ato munan eso say diabetes say hypertension say pressure say stroke na achewo a ko na koje eye pre-care natural powder ni bi e kan gan ne ho no na eno emo ni wakagire mu enam say ye immune system support anti no ebe aboa ma immune system no aye strong na tumi akwete ade wa eya na sorry etia ni pedua no ye de pre-care natural powder no edi dwuma sa kwan ne so wie no afi na pia bonten na fe aboa yi akoma no na ebo periperi
nyina de afi ho no na bro so say Semens Vital Herbal Mixture any capsules again no eno so ye be ma na to se na akọ nipadua nim na afa osisi yade no enu nti ama o mema ya to fom no be ma ubedi adanse so osisi ya o ya automatically ma wo mema ye no engina brane wankasa ho so osisi no eye wo ya adwuma no a wo ye no wotumi sori mpo na wakọ adwuma so na wakọ ye bibi e de enya sika no tini kan fo ma wo se kwaje Semens Vital Herbal Mixture any capsules edo na bi ko jabi wuji nsuo na waje to paye na waje African natural powder ni be e de aka ho we ya frɛ ye 0241 0241 604 702 0241 604 702 0500 88 30 0500 8890 and 0244 718 557 0244 718 557 what's the idea nam so ama wo hunu amane a che so okotokwa na wo fa dia na ya asemo obi wo ha ne sisi ne timi ye ne ya ne to asiti na etwe no afo be hu na wo to honam na nkasa no te se yawo ewom na wa ta so so na yawo ya ko na kwaje Semens Vital Herbal Mixture any capsules no again no je no je African natural powder ne be e de aka ba bo na afei to sisi mu kuro ni nyina bewu ama wo sisi no emu ba ye de kuro ni free mu aba mai wankasa wo ma ye be kwa ni mu be boosti wo ma ye no na abo ama bibia so aye kama mo so amode no ya na mo chi bramo no wachi kase no ene ya na wo se eyawo ewo mu na okwan mu na ya asawie so bi koda je so to ne ho te sa fish e le to ne mpa so koda nam se na chi bramo no yaw ne na manehuru no a wohu ewo bo ni to kaso okwan mu kakra bi kwa tompa so anha asem besie kwana kwaje Semens Vital Herbal Mixture ene capsules again ni bi wuji nsuo no a na waje so paye no waje African natural powder ni bi enso e de aka obeboa no wachi bramo no wachi kase no yaw no ewo mi kuro no ewo mi nyina ama wo so ho atumi ato mema no amon so mo ka che mo na mo fo so mo fra mo atapa panta fo maame ta fo papa dan a mo kwa jonso ye no mo jonso de mu apa mi no so ko se oba bi anyinse no ye yade ekuro ena aba ojo so twa nim kwada kwaje Semens Vital Herbal Mixture ene capsules ni bi no de African natural powder no e de awo no beboa na ojo so twa mama ne hunu nyina no koda yeso sorry press and prenam prenum jonso no so akọjo so jisa wo kan sisi so asa na jonso no aba o chem yaw de akira ko na kwaje aga ni bi beboa na to ojo so twa mama ne hunu nyina e de afri ho edro na ye ma ne mema nyina na no mmofra nkwa na ntumi num bie eno ti ema no a yenso ehunu amane ye kwa afikyire no a eya na yaw bebre ewo moja no tumi maye moja na eba na ehwetwase bi de so moja no tu omo ema ne bro so senka bone ku wo fikyiko mu a ko na kwaje Semens Vital Herbal Mixture ene capsules bi oba beboa na asiesie wo maye asiesie sa kwa ne so no na esan abo abosti wo libido atenka no a atekwa no ti be ma no magan no oto agya no de ba na wudwan no enam sa wonti de bia atenka bia eni ho ni ti no kwa na kwaje Semens ni bi beboa wa gan no beto sen na akwa wo maye na asiesie wo maye afa obo hu se beboa na fikyiko ma ne hu ni nyina ade afi ho na o maye na aka so so wate apo no wate nka no akono no abana bibia so aye kama wodi a wo ya ne se kopedro ni bia to yeso to wie ya frɛ mema ne titu boda wood code wo ho a ye bebie so ade ama wo kyerɛ ye wo haw no a yeso be kyerɛ kwan pa be fa so abanu maduro no de bia ka to so tumi no maduro hu kwan aka nyina to ya no afrɛ yen ne a kyerɛ e bia anuane ahodo bi kura wodi kwan a wo fa so a woda wadwuma no a wo ye se de osi pagya no ɛna ama sisi ade ne ahotutuo no aka wo so de a wo ya ne so pharmacy shop any herbal shop e ben wo bia uboro ha wo so Semens Vital Herbal Mixture any capsules again no jinsuo no a no ade to pa ye no age African natural powder ne bi ede account we ya frɛ yen your number is 0241 604 702 0500 8890 0500 8830 and 0244 718 557 0244 718 557 yedro na wo ba bia pharmacy shop any herbal shop e ben wo
odi a obeya ene se okwa odi wo so pa gan Men's Vital Herbal Mixture ene capsule so ji no no de to pa no na wa je African natural powder ne be e de account afuni road junction PF pharmacy wa brosan so okwa obenya aduro ni mi asa nyina bi na wato e wo hododo ma pa bia PF benya ma bako so benya e de amakol na keba e wo asha have me e wa safo Freddy Mens ene rock pillar herbal mu nyina kewo e no mo wa obenya gan no ene African natural powder ne be na wato Accra Repass Ventures o kan shi drug le no kwa obenya do pay bi na wato e wo Hambo Madan so e wo Ashia my pena Herbal wo Cape Coast Jeff Herbal e wo Mankasim Akobam Herbal wo Kokko e na Ja Herbal so e wo go so nya hanko aga na ha de e wo ba bia pharmacy shop ene herbal shop no e be wo no udi obowura ho na akwa so Men's Vital Herbal Mixture ene capsules aga no gia na waje African natural powder ne be e de account yeso to wie ya offer ya komo wo bia no bedi offer so ba bia wo ne be cho ba bia be wo na akwaje adro ne be 0241 604 702 0500 8830 0500 8890 and 0244 718 557 0244 718 557 ye kasa Men's Vital Herbal Mixture capsules a baby will be no I just say a guy eto sing that's it ahaya Akoma 87.9 FM on your TV Akoma musam jumedie no eno na wo hwe na wutie no na before any sister be din komonia ka che no say ene last day e de emma atapeni Philemon atapeni na last day and the man to adawroma baby bia wo bia se na e betumi adrubo asase ne so a ejina wo so efi wo so adawroma ekwa me mo number no na ye ni atapeni papa eni enkomo na ehwe papa na tibia ne yere wu agya no enam so ama akwa ekopa adwuma ye na ode tuto provisions akọ school o maami wu November bosumenu ye na ye November ni December eno hu se ne papa yare maami na wo hwe no wono so afem wawu omo ba be chron so hwe wan hwe yi a onye sika enu ntini nua ata no ebu obi mana ye dokuno de ya ono so eni obi achi nkoye lebra oba kakra ode be ma wode ato ebi score de ato provisions frabon se ato so mensa so ahwefo ya ye appeal na but scan e ba na ye nketinketinti ntumi nkoye ni muda but se de etie bia na enne ana ye wi ntima bone tofa e de acho eye omobo na e hawa support no 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 Ukosi wa jisumai nti wo mama kwa ino na okwa ye adwuma oni kapenta vogu ko ye adwuma ti de nti ye ha ni se ye adwala ni na free ablusa to azumiensa abatofo ye beka ye ni se ye beka ye adwala ti wo de mi je emergency nti ebelada le ko ko he ne no ko de to ufiri emergency ne ko wo wo bi wa no ka se be se je so ne ti se ahunwa elsui ni kapre no ko yesa de ti mi ti mo ha mi se o mi si ne ready ni fi ba ni ko fi ji wo mi se ko tu no ko tu no ni san ki tu wa ni ja ni so ni bi et puis on fait des filles fa ubina tabi edrosi komunu adu wada kwache ya wose sezi julu ya yamu muso obiye ni ma bobo ma honde so me hu kwa se miti ya yesa adu eneja ediba tu Akoma from se omumu waye na akura mi se julu yeye ti misra monfu Akoma from TF se mo mwami na yenye akura mi se julu inti atapeni ne papa na kasa no na pagi
Marco. Nyame adom. Na se yes why die ni madam. Ah, se die ni madam. Why bi ho. Se otimi ye bi. E o mo resource de oye ye na hu. De o chro ye na no ane bae. Eno ane bae wani so ye ntasentase a. Me de fa kono obi amfre wo ha se ya. Ebi na edije. Ako mami mama mfo aduro na amamfo yare. Ai mami mama mfo aduro especially ma no. Bibi tete yen pa. Na so won se adanse no kwa na ekoso. Aha efi akra me bae. Yesi wunua ba akwa efe no ana kosua na bibisa. Yesi odi adanse nyasem ketua. Enka obi ye pra no. Namsia me de me kire wo kakra bi man ka se kokfa no bebre. Enti no so wafa overdose dia ne na wala o wala. Mako ewie yi se me ba waso ya na eye nchia sononko enam di free Ayona pharmacy e de Bregana man especially ye ma no a won se buo hu haw etete won pa na mako ansa na mekoso no mesro ma yemfa number no entudwa na yade bia aya na ehia ye obewie obesian mensa anka number no na wa ammo number na ma mensa anka bebia me won na meni pen mesro bebia wo bia for trade dua no se wona mo bi mfichi ana wotika mu a number se didi suoi na se wo penchiremu bi ana se ne dodo mu no ofre Ayona pharmacy fo a won sa beka edupa ye mbebo ho dawro no ebi ato makoma yemfa number no 0597 21 60 47 0597 21 60 47 Anna says 0597 21 60 37 0597 21 60 37 Onsabuo mu etesen se oye oba na se wonsabuo no eho atechema ana se wonsabuo no entumi emmeyie se wode no eba na ani tum na wode no eyi ntoantoa asompo no wode no bosomo beso no eba na anu nansa na etwa ne na wotwe so na aba ekame akoye se wode wo ho weda da bia na moja efri wase ede ba mesrawo na wonsabuo no eho nsensem no eya ye bibie wo ho oba bia etwa fatasa bosomi bia so a ewo se wo hu moja ani ankosro krade na nanum enti mesra wo de no se enu sa ananso mpo wo de eba na wayase erew pa efia wutim obi anim se adwoa de bosomi yaso abia wo hwe de we a wo si nwiinwi na wo si aso ne yase na eye ne nsabuo na aba na se wanya ne menses na etete no mesra odofo edro no gynike mesi wo se mapega ne se ya ana ye de ato TV ne so a na wo de wo phone na wo twa ura pharmacy shopper wo se edro we na mehwehwe aso se wontimi mmodi na wo de atwa ne fawura pharmacy shop wonom wo kwa wo se edro we na wo pe eye edro bi aba edi ma yensem edima ye pa mesi se wonsabuo ho ha wo ba utanye ya na fibroid yare no wo ye nya bi na wonya bi susu ama akọ wonim ensensem a ewom se bi wanhwe na obi de awo baba betwa wo mpoa se awode no na aye mre se eba entimi ntom amanfo wo ahenasa ene ntafo wo mfie no se wontimi enya bi ento na so a wadaro amesrew na eye wonsabuo na akofa sa ohaw ni nyina e de aba betena wo so enti eduro betime di wasem na de wakagina mu na solve issue no e de amawo amanfo be wo ahenasa omo be wo ntafo wonsabuo ho haw nyina ebetu a eye eduro ba akopɛ eno no de Ayona pharmacy for akofa aba eno ane gynike eye eduro bi edi amanfo nsem ma wonye pa mesesa wo de nse o de po na aba betena wo so ama ensufita efri wanam eba ne sa himfie ho anika eni honom oba meso memma bema emma won chan baako na wonya wo baabae enya abroche no okọ na ekroma nko ana wo de a so obeka hwe baako a ewo se udi baako bedi mienu pan hyew ewo so oba no obefa bi ka ho na se wanam wo sensu fi efri hoba ana se ensu efri hoba no se enya nika mesew wo ba wo mma bi eno na obeka se wona na bi na eyew wanhwe ya osofo ana so doctor bi ebeji usika edikwa mesew eduro ebeboa wo na tu ode poa na se wo de na yisa akato mpo a mese eduro ebeboa no eye gynike
guy nike ɔsɛ maako bi wɔ hɔ nom a na ɔnso time a ɛwɔ sɛ ɔtwa bra nanso so ɛsan bibi nti no ahyase no wanhwɛ ni ama watwa bra by force a mesi kɔpɛ guy nike ni bi hwɛ kɔpɛ bi so hwɛ nanom obɛfrɛ doctor di ho adanse sɛ ɛduru a mode aba adwama so deɛ maako ɛyɛ aduru ɛyɛ adu papa na ɛba baabi ɛhia me yɛ a mese ma na watenka ɛkɔ fam no ɛduru ɛbɛboa wo ama watenka no asɔre ama sɛbi wodɔfo bi so mu a wobɛhu sɛ nnipa na aso mu watenka ɛbɛsi pia ɛne na ɛduru ɛne guy nike maako ma yɛnsa fa number ni bim ɛyɛ 0597 21 6047 0597 21 6047 and I say 0597 21 6037 0597 21 6037 oba me so memma wo nsa buo no engige wo enkofa fibroid yare no embetena wo so me so memma yemfa awo entwa wo mpoa enti kope guy ni kani binom na endi wakagina mu na ensolve issue ni nyina emfa mawo ena no bidi kan ka se eye 1 + 1 + 1 equals to 3 enti se mawie number 1 na maako ma memfa nkopie eye piling capsules so wo ye bema na se koko adokro sebi okọ ejanan so a na moja efri wajanemu eba anaso behu na nsisiwa bi asisi wo to kwan sebio na ekeka wa odofo na eye koko na ebo won kaye anaso uyem timbo kurr obi hono ma wokọ private agise wo chim etimini nansa na sebi onja ne nan ne yematim ebasa ema wo mema yo ekofom ye papa mesraw wana wo mema nyina esi wo ntirase ebuko mu se kontomra ye dia keja no wadaru ma mema wo yire emfa ne nsa bonkum enkasa nkyerɛwo ento graphic ema amanfo nkenkan eba ne sa ani wo pa kese ena bema wo dia ma ho eduru ebeboa wo na tu kokɔ ase na ma wo mema yo no esi pinesi tano maako eno ane piling capsules bema mesraw kone koto be na die ne bebrebe abanyina ye se onu hye no ohu se na ade ne wo fom nti eba ne sa utirim ye ontanta enyamia eyamia me so kope piling capsules ni binom na ndi wakagina mu bema wo mema yo sipi na wo bete se wo yire efro mirror na ya anadwo de wo ye yentia enti piling capsules uko edwaman so ko pharmacy shop bia maako uko a wo de twa se wontimi mbodi na ucha uko edrowe na mepe eye koko na etete me private no mehu se moja wom me sisi eye me ya me tena se nsanwo bi asisi me to kwan me se eye koko na etete wo edro bebo na edi wakagina mu na tu ha oni nyina se edi am eye piling capsules ayona pharmacy for na de se edro nwanwaso edi aba edwaman so mame fa won ko impressor capsules anadwo wachi bremon eye wo ya oto ase etwetwon kotodwo emu ya wo ya de mutafen rheumatism anase sasabro no se etete wa wonante na wonase aye titiriti anase wotena ka mu cha na wonase apegapega sebi atatai se opemfo a eduro beboa wo na tu sa wo haw ni nyina ase ede ama eye impressor capsules wona wontumi nda anadwo nyina de bia me hututumi no eduro beboa wo eye impressor capsules de bia me kamesi ananse enye police na achew sciatica yare no maako se eyade a etiti wuye pa eduro beboa wo na solve issue ni nyina ma wo ohuna ma eye wo ya okotodwom onututu wo obo wose me hu se nsuo ejira me kotodwom awi me denden dia maako eduro ni impressor capsules na maako me de ma no esi no ma me sanfa number no entudwa omamu a pharmacy shop bia wo kwa eye sa enromiensa mabo eye gyne care eye piling capsules impressor capsules and almost a one oil enti sa wonum we ya na the oil ne atwitwi ho eye ayona pharmacy for and akofa ba maako mayemfa number ni ebiem eye 0597 21 6047 0597 21 6047 and that's 0597 21 6037 0597 21 6037
37 Omamu ha baby bia obeko bia anasa opedudu atu a o friend numbers a edidi so ya media to adwa so na okwa wobenya bi wobenya bi ato Marco dasene yebeseshia Yamenshia papa heart to heart lectures me say what a Church of Christ ya ewo Kumasi Bwedi e the heart to heart lectures eneba nyame eya adomo first May ye defiada May that edin kan ewo Church of Christ Bwedi auditorium shenenso asemcha wamina to so ye building godly homes in a broken world no wamu yifi Psalm 127 verse 1 Psalm 127 verse 1 host Mr. Richard Boache minister Bwedi Church of Christ speakers akasama for Mr. Harrison Oben Debra minister Asafa Church of Christ and a Professor E Asumenin Frempong minister Christ Church of Christ na enima bebre wo ho a yebeka sa edia fa ho love in the age of social media real or fake divorce proving your marriage preparation and practical during marriage ni na eyadia ene yebema ye lectures ewo ho enu nti she date no enso 1st May na onso for we eche Church of Christ Bwedi auditorium na yenko lecture yamin sha pastor onso obeko yenko fa kingdom emra ya eyeboko ebenyame ase eya himan modru ti ebeko kingdom e ba center bememe yenko yo abusiafo na cheche obi biara ene baby biara o a wo hweme mu nsusu amutie no say the Great Kingdom Medical Center ana yatoma ene yede ensemode free aso ye de eba ya catch say Kingdom Herbal for ya na Great Kingdom Medical Center no ye dia na ejuada ebe yede esiwa ye free eye screening ana afi dental ana prostate intishanon so ye behwe eye ani eyare ye bi enche ye behwe ani yare na ya hwe esen how bi e wo simu bia no ye behwe e de amount afi u prostate na aka no ho obi a wodwonso ntentem wodwonso ya na dwonso de wodwonso a obre wochima dwonso no ema ade a ye papa no mo manyini ko mo mpani fiesu no saa haw no hawo mo eninti dwada baifo ani kire akropon a ewo eastern region akropon enye Kumasi akropon memom akropon akuapem mamu na meka baabi a wo so wa santemantemu ha wo tachima nsunwane esirem ho a faka ne kosi koforidua usi koforidua station ho na no wo so pa akropon ka ofro akropon ka na kache driver ne so ubesi wo Kingdom Estate no duru wa ubon se edan na ye dwiregu se ohofe uduru wa te se de waduru abuchire na bon sa yare sabia no so hye ne wan corner ewo ho na misro se yare amabugo su ya meka kire wi se ebi hawa wo eni yare wo ese wo haw ewom u prostate aka no ho afi ultrasound scan so no ye beye ni nyina ewo ho ya yare sabia ho no ebia wo tie me wo ye oba obama o ma kira sia pawo amunya bi se mo ba nyame na ma doctor fo mu wonim difo fa saa ade no ebeboa ama wo so wawo afa ho afa wo ba da me ka se wo ye opemfo na wo eastern region mamu enam adwuma wo ye ntinu unya bre enko eye antenatal care misro ye de asuo se Great Kingdom Medical Center memene da kwasia da bia no apemfo a mo ye aba adwuma ne obi adwuma no mo ba amye den ye di ehwem afi yade ahodo bia wo wiase se stroke na bubu so kidney ho no specialist clinic intino number na egu ho no fra a doctor fo no ebi ani nim book appointment ani gisem no say yase ho no se o ba yaresa bia na wo fra ebi ene wo di kan book appointment o meba chena o beduru ho chena no oni ye di kan hwe wo kane intime so number no na egu tv no so no 0593 72 2619 0593 72 2619 and after 0530 84 85 02 0530
848502. Me patrol a doctor for no number no nti me slow so open say free screening no obabi afre number na good TV no so no number na good TV no so no eno ana obefre na one a doctor for no ene a nurse for no atwetwe nkomo na ya kire obabi a ayaresabia no na won so do yade e di apa ho nti eye Great Kingdom Medical Center ewo akropon ewo Eastern Region ho na sa ayaresabia fefe ya who say twagu TV so no uduru ha me say bagasa bo che no wadu because estate dan ya dwere gu ho no edan papa gu ho no ya na efe kra na de ewo ho no nti no eye Great Kingdom Medical Center ye wie ne de na ye koton ye nuru no ene me de adura ya to ni din say Kingdom Garlic Bitters and Capsules na Kingdom Garlic Bitters and Capsules no eye garlic duru aba ene eboa ema etu yade ase ye wo garlic A, garlic B, garlic F, garlic Q na garlic nu ewodwa so nyina no de odi kan ba ye ewo Ghana ha anwanu ahyemu ma cheso wonum a eboa etu yade ase ente ma me bi frɛ me wo se doctor ma to garlic nu bebre na enso so meto ye no anko ebra me hyase se me num Kingdom Garlic Bitters no mahu sense saye ayeden abamumu enti se bia wakwa yaresabia doctor catcher se cholesterol do so ewu nipaduama eye Kingdom Garlic Bitters no eno ana mekanfo ediama Kingdom Garlic Bitters no eyema obi a cholesterol do so ewu ni nipaduanim eni ti akofa hawo bebre ediabre no cholesterol no de liver no produce de eye na de ye nya free ye nwa ni de mu no de enye ma nipadua no na aduro ba kope ani ye de so ano eye Kingdom Garlic Bitters and Capsules so wo de wo so ye ochinifo na se wo hwe me wate yenka abribia wate yenka wabubu nnua de asi wasuma kope Kingdom Garlic Bitters and Capsules ni bi if you say Kingdom Garlic Bitters and Capsules no vitamins ni minerals vitamin C, vitamin B6, magnesium ani nnua ahodo bebre ewo mu enti ebra wo no no eboa ema oni pedua no ahoden ebam nipadua no nya ahoden sononko yare ntimi metene nipadua nim ebra wo be hyase se wo no Kingdom Garlic Bitters no e boost immune system no onkomo na aba fom a ede yarewa ebra no unhu sa yarewa ni ebiem eniti ena mani abre because edro we on enkasa wo yare o wo Kingdom Garlic Bitters and Capsules obu a wotena se cha wo se ananse achime nan ananse achime nsa na ne nan ne nsa na ayetitiriti afi ne nan no ayese de fom bi ehya ase wo hyempaboa na mpaboa ne yi tokra na wo hu wo Kingdom Garlic Bitters and Capsules wo de wo so wanum garlic no na enkwa benum Kingdom Garlic Bitters no adanse di amanku di no ebu adwen ene ntiase so enti wo hia ye aduro papa ya aba obi edi ho adanse se so winya bi ebeboa de ne to ase etwetwe no obi wo so ane nan no bo se na atatai odo nsem yesu se ya na emim kom na ne na ase ehyehye no titiri wo ma omanya asikire yare no bo se na ne na so no ekyekye na hu finfim no wonum Kingdom Garlic Bitters na eyi sa ha woni nyina enne wo ma omo asikire yare ne pressure omo organ nyina se senkoma nhia Kingdom Garlic Bitters no ene ne capsules na ankoma wo afiri ase yade bi tise pressure nipa dodo na anim so omo pressure enti mi maame nom se kamene wa kamesha se menum Kingdom Garlic Bitters and Capsules no bo se bra wo nom no e bon ban free pressure no ho pressure enti ye se we wanyare otimwawu pressure enti bo se no obi na koma e boni pim na ehye no wo homi a ne homi no enti mi ensi so afi na ni ti na pai no ni ti twa ne sa wunya Kingdom Garlic Bitters and Capsules a e beboa ayi sa ha wo ni nyina ye den edi efiri ho wo de wo so ye chinifo ana utie me se wo haw ewo nipaduam yare a mebubo so ebi haw empo unum Kingdom Garlic Bitters na wo de wo bohu enhwehwemu ani abeda di se ebra wo benum Kingdom Garlic Bitters and Capsules no ebo ma yare wo bia wo nipaduam no ase ebafo anything many abra na wie ma betena ha na mi ye dede edugu asum no esa protect your sex no esa boa ema ebusu immune system ema ya pom din no ekonkan elowa ye sichire no esa boa hypertension no eye adwuma bebre onum so a wutimi da esiesie ema wo ye kama
na aduro upe bi a baabi eto aduro bi an ubenya bi ebia nsema meke eyo de upe mu nkyeremu bi a number ne good TV no so no fa me number ne mu baako na frɛ me number no 0559 559 72 91 09 0559 72 91 09 and I say 0597 29 88 55 0597 29 88 55 me patro me number no good TV no so fa mu ba ku bia na frɛ na me moa afi me call Kingdom ginseng power capsules we eye memedru emema mu hwe me mema mu tie me ade a eya se wati sika akɔware oba na afi ebedru baabi no oba untimi ma nani enje de bia meka emfa ho se woyɛ sɔfo woyɛ president woyɛ minister woyɛ your friend is soldier woyɛ lawyer woyɛ judge obia na woyɛ misro sa na woyɛ bema na woyɛ mre na nyame amumu a oyire bɛkɔ akɔfa woyɛ mu ba na wo ba wa pim wakuti aka kyerɛ sɛ ade a wo wantimi anye no woyɛ mba abɛyɛ ya hu bi pɛn amanfo bibiri omo yiri mu di omo ho fɛw ɛne omo girlfriend so ka woyɛ bema yɛ ka bema to kan aduro wei ɛne bɛboa wo enti bema bi a wo hwɛ me bema bi a wo teme nka no Kingdom ginseng power capsules no ɛne ne aduro a mekamfo de ama wo aboa mema bibiri we nye pe kinkran yu na bra obɛhya ase sɛ onum Kingdom garlic bitters no ɛne ginseng power no esiesie wo nipadua no mema na omo wo pressure no omo se sɛ omo enum pressure aduro na ma omo mema ɛyɛ nti ye kamfo Kingdom ginseng power capsules ɛne de na ema no so no super tremendous capsules aduro no enie sɛ wase kekao nsuo egu enka ɛwɔ wase woni crucial bema no nsuo na ɛba abonten a super tremendous capsules eyema ema pa oba onum bi no ukunu emfa wo achida also okohia oba bi ono so anum bi pe obeka say kawe ebisi mi fia mitwi mesro say ebia unya madro bia ba bi eton nu bia no okwa onsa ebeka ebia wutie mi sesi banu nkomo opese wo ne doctor pani twitwe nkomo na me boa wo na me tu yade no asifri wo nipadua ma frɛ me ofra mesro ka wo hawo ne kyerɛ me obu afrafe na aduro no menya bu da bi ka wo hawo kyerɛ me ti doctor pani number na da form na 0597 29 88 55 0597 29 88 55 and afi me number ba ko sai 0559 76 11 44 0559 76 11 44 and 0597 29 88 55 if I show who some free TV no so a frame was 0597 29 88 55 and you go to the innocent fa na frame is here edo atiefo nyina na ahwefo ase. Okay, yema mu nyina so akwa abade ba akoma 87.9 FM on TV akoma mu nsam dwumadi enu ada na mo hwere mu tie na happy belated happy birthday enkoma nana sewa akoto. Okay, nana sewa akoto jima owusu nana sewa akoto jima owusu na nia always show no eye Dr. Jacinta Opoku Adoma Dr. Jacinta Opoku Adoma ose happy birthday pa enkoma wo onyame enshaw na onya okese onyu fradumu nkwadumu oma wunyini na afa be ye panipa be ye nipa kese pa fama oh my Ghana na Dr. Jacinta Opoku Adoma esenwehye nana kwabena eja akon owusu enso happy birthday nana kwabena eja akon owusu Dr. Jacinta Opoku Adoma say nana happy birthday enko emfa emma happy birthday biem enko emma nana Boachi Iyadom CEO Edema Iyadom Foundation we every nation eho nation say CEO Edema Iyadom Foundation nana Boachi Iyadom happy birthday wenyame enshiraw onto wonkwa enemu na onka ho wadi free ene wumfia ebe nyina emu
Meeting at the Marcos. Na Dr. Cote d'Ivoire. Doc Onyame onhyira wo papa na Dr. Cote d'Ivoire na otienti ose ye nua bema yeba atapeni no Dr. Cote d'Ivoire se wama no 1,000 cedis yemfa enka sika no eho Blue Sea na wo hwɛ me hu sɛ wasend message de ama me pa wani abre wo ho na message no nyame ya adom a yɛte kwa mo Monday mekan ede ama pa nti Blue Sea onyame ensha Mr. Josiah Enyim Asare papa onyame ema wo hoden na ompegyaw na san sorry gina onan so ebiem onyame ensha pa ene yedi musie ba ne ha say bia ya fa cause ya dwampo Monday repeat na wia bedwafo akasa na yewia ya fa course no na minka de ebesi wo ha Monday menka apatapafuo pieto yema no ase Edward se patapafuo pieto aban ena ero meden de Marcos yebe hye nyame ya domo adwada Akoma FM 87.9 Kumasi.